the Ohoni, said if you can come. Monsieur Penny, I am not going to say you're not paying anything. I said we about you ready. Monsieur Penny, so we took about any of us by any other. So we said to me, now, son, I country a corner, just say, a chunk of young, we do a domino. Iti bibi ba ya BCC asa mo ba tuta nti na pese ya fi se nti be frame champagne so on kwamra on the count be ha o ba ya adolfo ni dichi take up project you sense na we you be so much I just want na na ko take a one cup be the teacher and your manager say titi ase ko ko you ready was we say to me come on tell say nti ohino beba no obane so obabe ni ewadia body no kwem faso na wodi uni se to entijai na wodi kandi ono so ni pa peso de neba friend da nkwa wodi be chia no e wa rewa ena mi tu for se obabe ni wo se to nti se obabe ni wo fa se dia ene ene chance na ka ade open offer in your Sadia would say to me, was my koi. The now watching all the money away, and I don't from so by, and no more can say about Penino. I can't tell you a good story, chap, oh, some also. And she just said and Sabia. To be fair, a funny funnel, me down one qua or monquay, and a mammy mountain guy on the corpus also. You try to sweet up, no more tears. I'm saying what I said here, and Quasano, or Papin, you be no, of a mature. See, you are the one who knows what it is. See, be any hodia, no cost. Or Mokoya no go frail, or Marco. And no, and on the bottom money. And I'm saying, I don't penny patch here. Only say to me, continue, be even penny for say, on Quasano. Now, we found a coach. Sabre so, I don't follow in. And I don't need to be so in penny. Until you will be a enter the suit of penny for me. My family share Asaaman, Ufuba, a feeling and out travel from Rensita. No, sir. Disabe Pepe and a fast. If you say the day, you know, or one unformed one, be a teacher, and one and a savage training. Just a ritual. You didn't choose to read your sire. They say, and richly euro. And then I was your penny, Mr. Dimika, or because young fat, as I tell my name on your sweet sea. Didn't I say to you, the organ in your sanity? Until I said no, as I call court. I call court best and person. Until the last one, and I said, or Miss Alpha Register. Trouble the buyer, Miss Alsun Seneca, ever sample court to me, and a jar to. Want to send the number euro. Then you will be a person watching. Welcome. Then they will not have no discipline. So, you come at euro in fair to ye. They are sent here. But you know why? But you need to say, the crunch, Abibio. but that's what that's what the car the two anymore. The dinner house is here. Yamianimo, I said, Otumfuo Tiame. If you watch Tran and Nia, I said, Bimraha, which means to make us Otumfuo Afremia. A year would be 3 minutes, and was many and son. Anna, Pian, and me, as a crowd. So, that's all. What's it to the whole country? Because I mean, you be a man there. Bessa and a number of Paya, on Casa, and Mammy. I don't know who's the so celebrate Asaaman.
So Bama Kwame Yari. You know what is only an say. What did they say? I joined from me, Charles Boati. Charles, there's a book for you. Boati. Unpaco Yamabu Japan, Charles. Unpaco Yamabu Charles. Why? Also, did anybody say? Barbara Boati. That's one answer to the teaching. Today's an hour come from Walker's Amabu's opinion. Someone I can't find one and say, the SCN Nana Madaroma, if we sita and the man, Sir Nemina Abba. The buyer and they say, a bra or hini or hima ye ubia or better udi at the end. Okofa and Tonso, Abusia Penny, any a jase hini and a veteran. Just say, Omona, Omoya, the old bra, Kuno Busia Penny, a walk baby. Nina free said, a bra or Hinin Woo yellow, or Himano, na a Busia Penny, a bob poppy. Sorry. Or Himani, a Busia Penny, a bob poppy said, or Mope, Dr. Bandanquado said, or no, and now, Obeka, Omo, a quibum on the Bebano. Emma, almost friend border money, Emma. Ono hima kra ye bibia chese ni ka kra ba o hima ho anu ne ye eno achi na afi de da ku bi ye te wa e be te se ye bon twini afi be ta o du bi esi akonkon e tu pa da gunu se ono na oye ohini tie ye sa no company for no wo a o ye king make it so e be busa pani sa aden na mo pese mo du obi di ade na Momo Yamani, any king makers. No, which have any sort of new movie. Yes, I nana and Benifono at the petition, Echo Ma, Sita. Anthony said Nana every Kabi Bawana, a quan of Himanamson, or say a mamre. Now, Sita in Benifono Fred Asaaman, Benifono for Sa Adino, petition, Echo Ma or Mon. Your competition no so de nsuta hini asia na mu sata na nsuta hini ni wo da sia na mu ka kire ye se ono nsuta hini no mu e na chusu be ma no se onko tena pato mu twe no na wo ko abuchira ba o ma no aba abisai di eye sa no banifo e withdraw o mo petition we say because no the petition ko ba no se wo no anso na se wo su ko chusu ni ba no na ko tena pato. Yes, I call judicial committee. Judicial committee need the Embraka crowd, and yet I said, free or in a petition in the floor here, and yet they start on Sutana judicial committee. And I call judicial committee no judicial committee for no man castle. If he said Embra judicial committee, no, a parliament has said, and then they say, a bus will be true. I don't know the command judicial committee no. Let's say, who person with the mobile, as I also throw the back. You could do her, and sit up for say, oh, woman, no trouble, more human, and throw the dear man. They will be in trouble with the assembly. You could do a very travel, say, Sata, and Branwa, over there at home, and travel, or say, home. Yes, and to be, in fact, me yet or more lawyer. Now, a very good was had within the year. We can if you know. Especially Jassy, any or man in a Crawford. We can if you know. Yes, I am near seven. I did see an opa, and now Omkofa, Papa is to say, oh, Satam, so no. Now, a crater and command judicial committee, not in Jency count. The end near seven, now Kofa or any sees one. They can say, well, put our court to and dear. The site for contempt, and the contempt to Wamuso. And now, the contempt to Wamuswa, the everybody said, sit up and you follow, Sako Tenasi, Troy, and break out to say, Omodia Assembly, Omodia Assembly, and Obo, Saman Penny follow for. The woman a man of quite say, Ogosi or Hidden. The Anochi decided to court the Nima court to know, say, a quite also more fast. Say, Omo see or Omu Buas, yes, I did, yes,
obi ni wa na wo di asem sa eyi nti e kwan na wo fa so so wo ebu asem no nye kwan papa nti yes anko judicial committee go bi efiri ho no na afi ye na che se ye hu se wo bu si ye na nti the petition prayer na Otumfuo say yesre no on hwe ka bi man na amamre ekwa be ye mfa so na yenyo hiri na enye fe efiri ho no na che se ekire ye ba ya nana adaroma ohire ka kire ye se yenko na yenko kambo na yesisi ohire no ye wo ho abusapani ekọ ohima ho okwa no atopum mbuso ba bebe no ma atopum osoma ni ba osoma so for sekere e ma no ko ohima ho ma ohima odo ko to no mo ohima ka chense o ba se wa ma afi ye ka se de niema esi ko no ane se e papa je wo se odi na di hine no Obasaman a na ma twofo di na chi o be se national security no ba ko fa ko fo no du wa chi na twofo hine no mo san ya se hine no mo san di nana odawroma asam ni nyina ne se ekwan no a onam so no a opese osi odine no enye sebi nana no sa wo mo twa to odadaada no na wo fa so asam anyway so man say you never boy oh why what they so yi anti penifo no and say so mo no ba ba ko na say but say one ever so be me boy de bi na misropi antisa and it say ye tie de ne say ohima yi ye o se bi como ohima ni muza no Asaaman ba pe o ba pe that's what so pe ni je chense mo ba johan ti esi one month masa ba jo yera achia me madaroma nsa mo kanina oba peso ana enye sa na tie yi peso ni ti o say let's tell you peso ana say ba kono peso let's tell you busa oba era so era one person na side mo ni esi dabi busa dio be mana no okasa ma busa oba so pe o say mo consider ni suta ni o say suta ni peso ana say ba kono peso petition no dabi asam ni na ba nyina no asam ni na ba chita gini ba de okoye no ebi ko do de ko do no ne se ohima akogi ahimfie atra say you wait ahimfie suta ko na si manika first one ko ho nana no a nyame afre no ohima akwa fa ahimfie ho no tie banifo nya kwan ogu nsa asese wo be fie be penifo ho na se ogun sa no cheja se hini ni banifo no hima na fa fie ni yetie nana tiboti uko ho sisi aja se hina ko ama ebra de ko to nana bunsafo adim no ofre ne ka kire se wodu emfiri ho but when feel no nti ahense die sisi e ba ye de e de oni wi na ye ko no na mo de ko to na ni mo o to won ne akoyi ni pa o to tu kwa ba ne ade nana sa ko kai sana ne se na mu kai famo Asaaman no so kai ana sama ba ba ni wa mira achia me madaroma ensam na o kan nyina madaroma nya sa na tie edi kan Asaaman hene ewuye Asaaman hene yale me na mini ha enfie mienu na papa no ma me behwe no ti me ba na me bedi akonya nso yeni ahima fie tinamite me wo fa pani fie me ne abusua pani nyina ya de ba ko eho na mite enti na me kohwe Asaaman hene enfie mienu to wani wo Asaaman hene nya asem ema wansi Asaaman hene nche enfie mienu ti fie amene ni timu no abusua pani no sabe ba bi am ya me hu yie kokogugugu ma homa watete no enti na ya mani bresem ena tukotena obi a mitimi krom mitukotena madam fufie enfie mienu na mituko nkan fi se na ni enyan ti akire na Asaaman hene yale ye ena o mfre me ma me bai se
me nananom nti memla oba bia ni no ne yere mu bia nso ni a timbehwe no timehwe no fie mienu na otwe mienu abusuapani na nsi ho ankohwe ne da enti na ne ba pani be ma pani ye fe na kwasi sekire onu nso oyechidom hene onu nso fira broche ba no papa ka chense so amehwe no a onu obi ohwe no obi nti onhwe no kobi nso obi wansa no obi tu kwan ya wotu ena ne ba ne be pe me ba bia na mo papa kuro hu to ase tiya sa na papa to ase ne ka se memla se sa mo ye mi memla metena nti mi so mi popo ekotena wo hwe me papa nti a kire na ohine ma ne ba ne be pe me no se so ami kwa mi ntimi hwam me papa me ye be ma nyema bi wo ha mi ntimi nti wo bra dia si bi aja ne bra na ja me ba be hwe wo hin mfie mienu na otwe mienu se ja se hine be be fie ho age se sebe obi abodua na obedane ansa na obehwe Asaaman ne nso ba bi a ye ne tie ne mu nwa timi oba fra me man ba na se be ma woni se ahemfie de mentina ho na se me de ma hwe ono se me na mia na metia se nti dan ye wo tire ho no kokofa leti na mu na hwe me na ema mi wu a na chende obe bia wa ye na nananom adawroma efie no so me koye Asaaman de obi a watwa mu ho no konk na bi obo nse ahemfie no nenge ti ache no masi achire be boys quarters 5 rooms na o ma me ba ko tena mu a me de hwe me nanan sabe se meyi mi ho a na ma pe obi amana behwe no na me maba to ase ti me ye ni sa na papa no eda me papa da mpam ya wada de ne betu jin na otwe mienu ya wada yesie me papa to ase hene na me nanan kam na msese me nso ene yesie me papa nti wadaroma de mba bia mu nti ade chimfia da meba ena nkoye ti me koye na chese animu ha no papa na wuo no efie ni nye nti de ma me na mse nyame be kire abusuapani nso atokro mo nsase nyina di enti sabe menya sika bia fi ba bia na mpanifo wo kro mo nso se de papa na ya ne de o mu wa me ma mi si ahemfie no enti nananom adawroma mituka nkran ma jeje mprofo bi asebo mo nsam obi ewo Asaaman enkran sunwan ba bi bia ne wono mo amam ti me ya mesimi pesament we su ma mi aron ross nti o mo ye me saa na ja me di si fie ni wie nti me nanan ko wo hye mu fie nsia nsu mi mienu enti ju se akasa ye bepe sika edi na wo tweda obo nsu ta nya ma ne dada na owu ye nti ancha ye be nhia no nsu wie ti kaka na manfo bo a me nti me kwa na me ti futuo ni mu a me ya de ni mpanifo ni bia ni hono mu a o mo bo a me ukofre we ya na we ya twego kofre na mse wo me abusuapani na ye ba ko se abusuapani na si hene mimi ni tumi isa mimi yi hene enti o mu nyina akota abusuapani na chi na kaka de ya Asaaman hene ayi ewie wadawroma ye ni doti ye bibia wie na ye mu bebuka ampono hene ka ho o mu bebuka opepe kanse 1 billion and one de ma me say e ka ba ni na ja me je na kaka fie no we ya no ma se no se ma misika na mfanto tais ye se to we brem eti fie na matena awe niam ni nyina o mo niam e wo ho me pesa ba yi da cha me na nam ne na na ti bonti e begusa ho asem ti ye me ka se ye fi ayi Asaaman ye wo ahima fi ana me boa eti o mo ka se o mo go sie mi fie da busuapani go sie mi fie da mu mam e be si se ne nana no o mo nye enti o mo ya mo se o hima ntina ahimfi o hima ntina ahimfi ne no so mo adaroma de kwasi ye no de to so bi emu ya ba ya Asaaman na ye wi yo se pe ni si ana emu e ma me frɛ abusuafo ne mpanimfo ni nyina da kra na ye sura me frɛ mpanimfo ni nyina ma mo betena mu bi no se nana de adure de wo se popo obi obefa be ma ayinam so yo ye no ya wada esi ya wada ade achi mfia da na babrante ba ko ba da nkwa no de ni bi ato ba nam se ya nya ne sa ya sie wa hene no a na wo di bi ato abla me ne de me so mu enye ye tipi wachi ma bo so me anase na atwi bi nto so ansa ya nya ne sa na nko ye wo di bi ato abai ena champion no so di bi ato abai me ma mi me hwe kira obi ama ti atitimu afa de na busuapani no me frɛ no se be ma se de aduro no e wo se me yi nipa na me de nipa me na di bi ato abai ti me yi mba enti bra na enke etimpa mo na nanu adaroma me ma yakɔ no home prensa empanifo miensa sa amprensa wa ma
ɛna Miami tin so kɔɛ sɛ wɔfa ɛwɔ sɛ deɛ ɛduro no yɛyɛ biribi ama mfa na adɛ ɛna ɔka nsuta hene ntam gu ne so saa tam so na nsuta hene ɛni hɔ no nti yɛde kɔ yakye ama aten hɔ na ɔsɛ abusuapani mu nkɔfrɛ ɔno nso kɔ no so saa mpere num yɛkɔ yakye ama aten hɔ saa mpere num wɔama ti afei yɛte hɔ no mu a da ɔbɛyɛ yɛ wada ebehu ano sɛ yɛso asoa ɔbaa bi sɛ wɔn na ɛyɛ hema na ɔne ne mpanimfoɔ no wɔn mo bɛ twa adwan wɔ bonsamɔ to sɛ wɔn atumi ɛna mo nso me ne akyeamefoɔ no nso kɔ bonsamɔ no nso sɛ ɛbɛrima yɛwu so sɛkyerɛ me na mɛgyina wɔn nan mu ayɛ biribi a wɔhwɛ deɛ ɔbusuapani ne mpanimfoɔ no de yɛ me ɛna mo nso meka nkyerɛ yɛ sɛ deɛ wɔn nso de yɛ me ani ɛna ne nyinaa akɔtwa nsuta hene anim ɛna nsuta hene sɛ wɔbɛsiesie asɛm no wɔyɛ abɛka ne deɛ wɔyɛ abɛka ne deɛ nti wɔamfrɛ yɛ amo wɔfrɛ wɔn abusuapani na ɔkɔka anasɛm na nso wɔfrɛ na nso ɔkɔka anasɛm nti nkɔ anam sɛ nana sei na teɛ ɛma ɔsan de mi kɔ nsuta hene ahɔ sɛ wɔtumi ɛma yɛkɔka ntam nsuta hene agye hu nwa ne ade nyinaa sɛ yɛka na ɔse an abusuapani na tumi a wɔtumi nti ɛyɛ nam sɛ dɛbi nyɛ amanneɛ nti ɔhene baa yɛ nam nti ɔmo fa sɛm no nti ɔmo ɔhene mmra nti ɔhene baa yɛ na yɛsan de asɛm no kɔɔ yɛ a osiesie yɛ nyinaa ntam ma obiara bɛbɔ ne nkuro ne ɔsɛ saa na ɛteɛ deɛ a asɛm no wasiesie wate afa no ne nyinaa tie mu mpanimfoɔ ne nyinaa na mu mpanimfoɔ no sɛbe ɛnyɛ mu na musi hene ɔhema yi a ɛna ɔde abrɛ ɔne ɔka kyerɛ abusuapani na ɔde abrɛ gyaase na gyaase ɛde abrɛ mu mpanimfoɔ ne sɛ asɛm wɔ no ho a mo aka nti amanneɛ kwan so na mesoma gyaase no aba bɛrima panin ɛsɛ wɔmfrɛ papa mam na ne no wɔ nkɔmmɔ ɔkɔɔyɛ wɔama ti akwara no adeɛ kyerɛ na akwara no sɛ na nam papa aba nam sɛ daabi wɔama ɛnam san soma neutral person nipa bɛyɛ mmiɛnsa ɛsan kɔɔyɛ ɔmo kɔɔyɛ adeɛ nyam bɛyɛ ɛna ɔmo rekɔde ɔmo kɔɔyɛ a ɔka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmma no wɔtwa ne loto ɔmo rekɔde yɛ na ɔmo ɛde brɛ mi ɛnam sɛ saa ɛna saa na ɛteɛ deɛ abɛsan abɔ nsuta hene ama ne yɛsɛ sei na asi ɛna yɛsan kɔ nsuta hene ɔne nsuta hene sɛ hwan na wayi no nam sɛ nana wadaroma deɛ mayi no yɛakeka nsɛm no nyinaa wie saa na ɛteɛ deɛ a mɛma me mpanimfoɔ aba abusuapani no nso panyin abusua ne nyinaa ahyia ɛmaa ne mɛma ne nyinaa ahyia yɛfrɛ ne mprɛnsa wɔama yɛtɔ so mprɛnsa no a ɔbaeɛ no ɔsa bɛka nsuta hene ntam no abiem sɛ agu ne so na gyae ɛto wɔ ɛna nsuta hene sɛ wɔkɔ abukyerɛ ba nti ɔba a ɔbɛka abɛsiesie asɛm na ɔbɛsiesie ne kama ɛma nsuta hene sɛ ne saa ne te adeɛ mayi no no mene mpanimfoɔ no nyinaa nka mo ma wɔtɔ odwan ɛyɛ biribiara ɛyɛ asɛm no biribiara atwa bi akusu sɛ obiara ɛbo adwom a wokura abusuapani ayi nsuta hene de nsa ma wo sɛ nsa a yɛatu agusu no ma wɔgye na ɔse biribiara ni hɔ bia ni hɔ no afei yɛkɔɔ sɛ mede bɛrima no nkɔsi so a yɛfrɛ abusuafoɔ nyinaa ma obiara gye ato mu yɛfrɛ no mprɛnsa wɔama afei deɛ na adeɛ kyeeɛ ne yɛsan kɔfrɛ no sɛ wɔmmra me yɛnkɔyɛ amanneɛ no a yɛkɔɔyɛ na yɛato ne punu na ɔde kɔ ogya abobɔ ne fie hɔ nom saa bɛsi kurom ɛna yɛsan ka kyerɛ tuta no ɔse saa ne teɛ deɛ a wɔma deɛ a mɛma me mpanimfoɔ abɛka mo ho na wɔsuae kyerɛ Asaaman nti wɔsuae kyerɛ Asaaman na ɔse mo nsa mfa no mmrɛ nsuta mpanimfoɔ kɔbɔɔ mu nyinaa amanneɛ na gyaase no kaa sɛ wɔtwa no to ɔndeɛ ɔma ɔmo nso ayɛ so a mo nso so obiara nso ama ɔmo se mimi ne tumi a mede si hene nti abusuapani ne si hene nti ɔmo ama ɛna yɛde mema de so awieɛ ɛna nsuta hene yɛkɔɛ no ɔse yɛmfa no mmra ɔsa ahyɛ date ne yɛbɛde no kɔɔyɛ a ɔkɔ suaeɛ nananom na asɛm no amanneɛ no ɛno akyi na ɔmo de memi kɔ kɔɔto sɛ ɔma ɛde injunction ato me so nso momfa me nkɔgyina kɔɔto ma kɔɔto nkaa sɛ injunction dam so ne ade na kyerɛ sɛ deɛ ɔmo de kɔɔyɛ no kɔɔto no bɔgu egu amfɔ ɛgye me ɔpepe wɔ ha ɛno kora wontwi abɛsi sɛne ɛna ɔmo san yɛ biom sɛ ati a nsuta hene ɛsa de nsuta hene kɔɔ kɔɔto ɛna ɔmo kɔɔyɛ na kɔɔto no nso sɛ high court sɛ asɛm no ɔmo san fa mmerɛ nsuta hene no wɔnka ɛna ɛbɛsi sɛne ɛna mɔdaroma ɛtwi amu no nti mɔdaroma asɛm no sɛne ɛteɛ no Bana bɛbi sɛdeɛ asɛm aba ne so kyerɛkyerɛ ne nsɛm no bɛnyimfoɔ no wɔyɛ kunyasofoɔ no ɔmɔɔyɛ gyaase wogyina ɛka wode brɛ waɛ Bibatoi,
Medine Nana Opokujis. Opening Opokujis on the second. Medine Opening was a Chibe to Subi, Samaja. Yes, Medine the Opening Kwame Tabura, appointing Tonto. What was it? Medine Nana Opoku, Opening Opoku, Mametu, we shall come once. What did you say? Me, Aquam. Who's your commander? I say, we are Me, Aquamuhini, Aquam, Pachan. I'm sure Aquam once. Opening coffee, Asaaman and Chairman. A friend opening Papa Sapo, many Asaaman and Kobia. That's anyway. I said, we do one card, yes, yes. You know, KTC Otumfuo. Yo, Nananom. The same way in the Ekasa. The phone more than the Yo, that's it, that's all right. Now, minimum Alpha, I have some India. A man and Asaaman, who trained in the head. In I am one near who is if you and yet Nahiman Yawakano and Ukraine if you hold you. And the a couple of CC if you need. We sat up by a number of Bubuya, and we are a tree in Nina, and the Bubuya and a tree we are in Nina, the bar. Because he said, in beer. Embra, your tenants, your man, and Asaaman, your koraaa, and I have been said, say a koraaa and the young pet will be over by fire to it. Here, there's a cow with the bone, no year over the ability as a and the gas, and he was also about the penny for Amane. Yakobaya say, Yanti PPR. Dano, you are and a bear on some. And who say, Nanahima, Abra TV, our cassette, a Miami ba and Ukre, a Miami ba, a ba. Said Nahima Pamela. Now so Nahima to say Mimala. We really so what time a bear place. Yeah, where you mean? And a jubilee. I am after them say. Eighty. Cousin Yamu so. And perhaps Nana a corner killing. They are saying Casafua and near you. So the zone you are saying, you have no farmer, and the many Koyak as a Casa Kurava in Fiese. If you told me, you know, I have everything in a Japadia. Fear one can't them say, Safua no just you know, in the Bassa Memphis, the silent area of Safua, and Mammy. In the new any Yakasa, in Timro Beframe, and Cajulas home a banner, and a two places a brassy, Oba Beframe, and I walk. Why what you say? What do you do? You say, why am I saying that you believe me? I said, this is you Kuma, they did it. I'm now. That is every chance a moment you want, Nedali, Quara. Nayami say a can of banker to banker, and enough. And I'm person, make a 2 and all can. Or can so we can look at Nipa people cruise the mammy into a bar and a bed or so that
na mwa fe guma mi bi afie kura na me bepe moto ne dia si so bi akọ edi ka chere nse ade chi anopa eba ade chi anopa me wo ha na mpe se ye bo twene wo ayimfie no mu no na mu se mranti bi aba mo se na na dwane ene dwane da na mi hade se mo se twafo ahene matwofo akọ ni fie ama wa fampu mam dwane no anti zane te dia o su dwane no kure ni me manante ene me mama epi am sa le mtu mu na musa ko si yede agona fo ashia so na mu musa le kudu agona sana me teka be kuma so ba bete ndi ahini no ko si mi ga se ni we se mi mu bi na me kwa ni mu ho hwe nunti ya pese be ka kire nso na ahima wa hini no wo si ye bi ga se ni se ya dia mi mu bi bia ke se ni sitie bia be bo mi mpelifo na mane na ye de se ye nyina akwa na ye ko hina o be ba be hwe yeso do corona na mpanya cha de se ka o frame se para mi ko bunyi ya na ka me ba ba de ni mu bi sa about those situations. You come, Mamma, before Bianca de Hanum. Rosimoka de Hanum, Bianca de Hanum. Many Kwame Abla appointing Thompson. Mission and working. Media. The minimum say, Mina, Wahine, a free mono. If fetch, I'm sure. Libra and eso ti Libra free moi e ye bibia wie no e dura free ho e ma ni na otweso mpanifo nyina ehia send the estino e se ye bobi e she Asaaman na himi ene ma ye nyina ye fa adwon na bi de she jase hini ensa se oni na oda adishi ano nti on kohwe na bibia ntimi entwe yi emayo eho ena sabi na namanim anko yi ameja se hini amebo ye amani bia se seina abusiafo wanhemani abusiapani akache no obitimi abebo mpanifo amani simply won ku see say yewura asamoa sechile instagram obai yedi ensem nyina koto nanim yewo Asaaman ne ne atisi nyina ni koto nanim ono so ehwe se obe siesie ama ofla yem plensa na ade ni won se emplensa bia ye beko bia no sabi na mpanifo ye yanya amani ewo ni system tina aye isuru ise oko na wanka okasa yie na se wofa amamele kwanso se one ne kasape okwa biblie so a na tiami befa so atu dedua enti nie wo mu nyina ne se emne bi a itwato yekoe na o se obesiesi asem no ema osiesi ema enho amane bia amable bia wo ho bia no o meye ye ne abusapani eni ohima ne panifo enyina na nie wo mu ne se dano a yehia ye no na ye ebenada eho pe na o ka odi pani eni ni tumi ka je se yawa danko a yemfa Asaaman ehini emechile no tinipire na ayedin amano biwra mamle de so sabio ahinsie enye nansa ene se nenan ti se yehihim de yi eno echi
ɛna me wo ha na me dwuma wo mboase de stadia me ko ana ko fe minchi kakra ni fiada na mpanifo frɛ me sɛ eniema koso Asaaman to me frɛ jase hin bonamane sɛ omomodin sɛ basa basa bi ebeba ho a onhia mbemu wa no na wano wo nka sɛ eye mibra amane ne ye sɛ anko yi a ye wo kwa mibra ebefa so a ebedu yewura enim na kasa na nyemo do so emena ahimsie no ebaaye na yewura etu kwan na wo ma bijase hene eta ne namu ema no a ye kɔ no ho na ye di amamele eye adwuma asamu a miwura nsia ne mutumi ka kye ye pense miwura asamoa sechiru Asaaman na edi odi ni nipa esi apetemu wo Asaaman nti bibie ni ho a sebi yempanifo titru mine na mikasa obeti nti ema mi asem tintin ema nti miwura ne Asaaman semano kakra minimo eno Fabio. Tu vatia me, madame. Eu não sou menino. É frame, veni papa sapo. Veni Asaaman ankobi aí. E não está mais nem cair na. Vai nem na pessoa adjuma. O famani ani amame e kwaso. Pepe. Chese. Yesu tama yene. Se bi grobe dia ko yam. Ye nyina ni bo ni chido. Asaaman e ko juta. Ase ko pe ko ma so. Enti bla oba ye no. Tele wa hima ka na sam no. Anvia. Ye ko wa hima o kura se. O je pani so tu. Ema ye botu gubi. Enti oba ye no frɛ kwase bi no frɛ ye me ohima anya bu shekani ene ne mpanifo kakra awo aguwa akani ja oto so ena okari se bi nyina ena we say bu shekani ko wanyi cha me ne ohima me mi da ko ni enti no se bi bia na aba ene ne kamo aye sorry ko famno ohima so ko famno ene to so ka na kura ene Asaaman ne se ne sa da tie dia ka ye ntema asemani ya da ko fona ne pe fona da no enti no ne se le be ya se bi du bi be wo se Asaaman na ka ye ya di na ni ene yi srada ene ne ma Japani se wo paso eni ye na pa ni ese na wo paso ni dia amani ele o se ye ene de sadam de ma wo ya kan tem Asaaman no ni ma fa hiye mo bia wi ewi ye no ana na sa frɛ continue ana ba be ka ye ni wo ye ma na de ko si ye ni se ebra bi ne ye akwaside ya oha na mpanifo ni binia shepani aba ko chokrata se de etu ohima so na onye hime bi ene eye ede o mu twedwan o de koma suta ehima yesu ye twedwan ko be suta ehima ti o mu anu so ye tu Asaaman ma yesu nyama ne se ne ko se benya suta ehima betimi ayi Asaaman akunya twetche eti ahono ana na suta himu se amani akoso ewo wonsamo osoro ohima anya ade empani form so anya ade this enti no odwa yini bottom sika 30 million to twan kayen tema semi nyina
wo sabi kotin ni ujina na nanu na sa sama tutanya aka e kofia e siemeye kama ema ne sta ema ni na chiame ene jase hene no sabe ya sabe sita ni nyina sabe yeti no eto bi efo bia no kura nko Asaaman ko twa no ko bo so bi twa no sita o nyina ko jira ho ko ha ya ntuma se ne mu che bia ne bi bia te wie ne ko da ne sita ma ina se nyina de ko se ne ko no ma anya ba to na kamile se ne ade na si acha ko ko amobani ayi nyina ya wa hino abayi no se ne amane no e fa ko meja asa hino e ja asa hino so frɛ atranko na ye nyina e no ne ba se ko ya so twa no ko baba ana se bi ebulu ya wa hino ayi no aka abelifo ko mo bi nyina antena se ko fa na me kyerɛ se so so ayi ka asa hino so ya ye hwɛ no mu nipa no e si e hina wanya bi ase anase body dem na bi get sa for the fun dey so obi can be sa there say the one yi no mo ma mo no so fata so ye dey share so ye dey share ma ko ta bi pe ni e ti say nia bi se pe ni kan na so o hwa na mo nyina mo kira asa ko na mo say no so eti na da no ma ni e si ye no de ke sabe pa ni for de ye yi nia mo ne sa mo ko na mo hwe se ni ba no ko de hine no sabe o se fata we de shia o de hine ma le yi na mo ne na court ale o hine asa mo court ina ma se yo la chami with the opening Asaaman trophy yo la style de eba bia o kan se o sisi jajitum iti amania kwan eni se yeto ye perifo ye twen se ohima eni abusuapani ebeyi obi na o na ko meja ase hene to jase hene de na be ye perifo ye twen anu yeto twen mo ye twen ya tiwi o ye bi wan se de abusuapani se na mu kan kiti itu bi echi adan kra mi ba na se iti mi kon na ni mi be cham sa adai ye biti anse mi anse obi si akonkon na ye dikete di na chi adai ya ese obi a ohima ayina mu na on fa na an perifo a ye de etu kromi ye hwe de bi fe chi aba eti ye busa abusuapani na abusuapani se on so oni mo hwe ye ekoso ye abusuapani se na mu aka eti ebra obe soin na aye be miensa e wasanai ba ko kra ben ahemfi oba nyamie no Kristo mu breni me twafo ya mi gina me ka sei obi a ma mi fie a me frem sei ohima di obi aba ne me hwe sei oyo obenti asimasi ebi amasa mi wo edem nana mini mi ame de mo mi nwa kuma ba ko den de mu yan se mlanti awan mlanti akese ma twofo insia etu obrokro om de mten se o busa me ma me se ye hwe obogu na o kasa mu nte papa eti me di mani tap mo ne mu se bawu ewa o busa e wi no o ma wura me dem force o mo se yesi o ma me dem o ma me da we no ma pim no ma wura me ma me dem na dia do dia na empaibo nkoa because na ihu abomiye eti o mo yesa na kuruma fo na ashase eba efie ho eno bu so se adai o mo se obogu na anya hwe no enye muti eba eti mi shedo odie no asema o mo ka kire o mo bo no se o mo ahumi a na ho twekra o be hwe mi ewa mutu tini ebe ena mi pie okona tipanye fiase dwane me ko na ko case ema
police commander wɔ efiase ɛna ɔsi yɛhyɛ agona se ɛna mi di mirika kɔ ma pɔnkɔ regional commander ma nie na regional commander ma mi ba district commander hɔ ɛna ɔfrɛ ne ne kasa yɛ wɔn mo ba no kaa wɔn de ba ayɛ no obi ti bi fa ne nɔmba ɛma wɔn ba bi di no obi video ma mi de call police station ɛwɔ agona ebesi nnɛ yanka ho asɛm ɛna yɛde kɔnkɔn hɔ eti nyamia no district ni kaa no ne yɛ nipa na ɛyɛ deɛ ɛgya ase hene na ne gya ase hene kaa ɛna ɔde ba ayɛ ebesi nnɛ asɛm na ma so na wɔda roma nea ɛkɔ so Asaaman no ɛni enyan ɛnya asɛm ketewa mɛtwa manfoɔ ɛna ɔde nam yɛ mpanyinfoɔ so ɛnya asɛm ketewa beebi a ɔyima nam kwan a pɔmpa akyi so na ma pɔmpa akyi ne kura no ɛmranteɛ ne to me gyina me nana no akunya ne mi twa to ta so pɔmpa akyi ne kura no efi sɛ yɛyɛ ɔhene ɛyɛ wie kasa yɛyɛ ɔhene dɔte yɛ wie de biara da ahemfie hɔ yɛtutuo efie bɛn hɔ kakra ahemfie hɔ tutuo de biara sɛ ɛtɔntɔn yɛ bie ntombo ne bɛrifo nya kɔkɔɔ ne du da bɔ nipa akɔdwene ɔman no eti deɛ nana star man hene kan ɛnokorɛ sɛ ɔyɛ n'afɔm deɛ ne mo nana Asaaman ma ɛne abusua no ɛkwan a na ɛsɛ ɔmo fa so de obi bra yɛ mpanyinfoɔ na yɛsɛ yɛhwɛ sɛ nipa no sɛ fusu bɔ ɔmo ana yɛne deɛ ama ɔyima aka sɛ ɔsoma obi ma no bɛmfi a ɛnyɛ no korɛ wakyɛw me a megyina ha frɛ me nana opoku akɔm ɔpani opoku akɔm hene mea mepamakyɛw anigye mu metu kwan a na menni Ghana ha na mebaeɛ no Asaaman mpanimfoɔ de nsɛm bebree to m'anim ɛno nti meyɛ m'adwene sɛ mɛhwɛ sɛdeɛ ɔbaa pani kaeɛ no mea deɛ na ɛbɛkwa daa na awɔtwe na mekɔ nkram ɛna nsuta mpanimfoɔ ɛba bɛka sɛ ɔbaa pani aba nsuta aba bɛyɛ sɛbe aniamoɔ ho akyerɛ wɔn saa mmerɛ na mefiri aburokyire baeɛ na mefa nsɛ me na awɔtwe na awɔtwe mmienu mu nti yɛmɔ ka ho asɛm no ano ɔbaa pani sɛ ɛnyɛ nokorɛ nti meyɛ nam sɛ maa me ɔbaa pani wadaworo ma sɛ biribiara ma yɛnhwɛ na yɛnkɔhwɛ nka ɔbaa pani sɛ mesrɛ ka sɛ nti na aduabɔ mpa no nti berɛ a ɔbaa pani ka saa no saa da no ano na de kyerɛ na ɛsɛ mekɔnkra nti na wɔ sɛ Asaaman mpanimfoɔ de dwatoa no ɛkɔkɔto nsuta ɛfɔ anim sɛ asɛm no a wɔn sɛ ɔbaa pani ɛyɛ no ɔbaa pani sɛ ɛnyɛ nokorɛ nti mi wɔn kran mi baa yɛ apɛ ɛna mpanimfoɔ no ka kyerɛ mi sɛ ɔbaa pani afa owura bi a sɛ wɔde martin ɛdi dwatoa asi ne so ama wɔn kɔ nsuta akɔyɛ ɛho amammerɛ nyinaa nti akɔmi no ɔn sɛ nfura burukye baa yɛ ka kyerɛw sɛ adeɛ a ɔbaa pani ne yɛde ti hɔ nnum sɛ de ti sɛbi ma akɔkyɛ wɔ burukye nkanya adeɛ a mɛgyina baabiara nti paa saa na mehu sɛ saa na ɛkɔ ano kyerɛ sɛ yɛnokorɛ sɛ ɔbaa pani ɛmfa mpanimfoɔ mu ɛnyɛ hwee na ɛtrankonnwafoɔ ɛbɛkɔ akɔtena anim ne akɔdi dwato akɔma nsuta mpanimfoɔ wɔsɛ wɔn kan na obi a sɛbi ɔnte akonnwa so na ade ma no bi a ɛnyɛ na mede me ho ɛbɛma abusua mpani ne mpanimfoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a amammerɛ bi a ɛwɔ hɔ no yɛbɛhwɛ aka sɛdeɛ tie nana nsuta man hene baeɛ na mmea nim ni ɔpani wayɛ n'afɛmu deɛ nana ayɛ n'afɛmu deɛ papapa ɔka kyerɛ yɛ sɛ yɛn nyinaa yɛnka mmom sɛdeɛ mpanyinfoɔ kan bunsamboɔ ho biribi a wɔfa aka no ɔtuwɛfo ɛka kyerɛ yɛ sɛ ɔreba no ɔne yɛn nyinaa na ɛba abɛhwɛ ayɛ biribi nti yɛnkɔyɛ baako meka sɛ nana sutaman hena nka na meboa ɔkan nti ɛkɔkɔ wie sɛ abusuapanin ɛne ɔbaa panin deɛ sɛbi yɛn atena nkonnwa deɛ yɛmpɛ mu nkɔ deɛ yɛtwɛn ne sɛ ɔmo bɛyi panin na ɔmo de no aba na yɛn nso yɛdi nsutaman hene ne ne mpanimfoɔ ani na biribia akɔ so nti deɛ ɛkɔkɔ wie ya ne sɛ saa nsutaman hene ɛka saa no deante hwee kɔmte hene ɛwɔ ɔboase na meso mu okuma setafo nti da kɔmi ɔhɔ na Asaaman mmeranteɛ nso da bia biribia ni a na yɛka kyerɛ sɛ yɛmfa basabasa ma obi a nyɛ biribia ɛde haw bi abɛba
enti ɛhɔ no na kontin ka kyɛn sɛ akwam na ɔbo ase nti sɛ biribi a bɔ mmɔden sɛ wobɛhwɛ tita kɔmɛ hɔ ɛna ɔmo frɛ me sɛ ɔmo asi ɔba panyin ameyasoa obi ɛde ne ɛnam kurom sɛ ɔyɛ Asaaman ɛhene na mebisa a nana gye ase hene ɛna ɔno nso ka sɛdeɛ ɛtɔ ɔmo anim na meka kyerɛ mewura nsuta meka kyerɛ kontin sɛ wɔn wotie a ɛyɛ nokorɛ ɛna kontin yɛ ne sɛ yɛma Asaaman man no ehu sɛ yɛn mpanimfoɔ no deɛ sɛbi mɛ basabasa na ɛbɛ na yɛnim ho hwee enti akwam yɛakɔgyina hɔ na mentimi mma enti me ɛna ɔma a ɛne Asaaman mpanimfoɔ ɛne Asaaman mmeranteɛ ne mmabaawa no hyiaeɛ ɛde ɛde to ɔmo anim sɛ yɛn mpanimfoɔ no yɛnim ho biribiara na mmom ma obiara nhwɛ sɛ wobɛma basabasa bia aba kurom na nya adeɛ a yɛnim ho biribiara enti yɛka saa no ɛna nsuta mpanimfoɔ ɛma ɛfrɛ sɛ ɔmo hia yɛn yɛkɔɛ na nsuta man hene gye ase hene ɛna tie adwam nti n'asɛm a ne sɛ adeɛ nti ɛna konti hene abɔ kwan ne abɔ dawuro wɔ abere a nsuta man hene ayi ne nifa hene sɛ ɔntena poto no ɛntwɛn no na wɔkɔ aburokyire aba no aba bɛyɛ dan yɛn nso so yɛkɔ akɔhwɛ aba bɛka kyerɛ ekuruma ne saa ɛna yɛka kyerɛ wɔn sɛ yɛnim ho hwee sɛbe ɛyɛ abusua no ɛna ɔmo yi ɔmo de hyɛ de n'abrɛ na yɛn nso nyaade a yɛnim sɛ nsuta man hene mmom na ɛyi ne nipa de n'atena poto mu eti sɛ kiyɛ di mu a nka yɛn ne nka yɛamfrɛ kuruma no a mo ma ɛho si ne mu hwee nti me deɛ a me deɛ menim no mmɛmmɛw ɛnyɛ adeɛ a sɛbe mekɔ abusua nim sɛ ɔmo kɔyi obi aba na mempere mentimi nyɛ saa nti me deɛ ma bible kora sɛ wobɛyɛ nwura yɛwie wobɛyɛ hyɛ nti sɛ mɛyɛ sɛ bi a menkɔnkɔ baabiara na megya fifideɛ na mehwɛ deɛ ɔbaa panyin ɛne sɛdeɛ ɔsi yɛɛyɛ na me nso mpanimfoɔ no adi ka mefra bokyɛ bɔ maka nkyɛn deɛ a na mu sɛ ankɔ yie saa deɛ ne na ɛwɔ sɛ mehu sɛ baabi ɛda no me nso mɛgyina mpanimfoɔ no ti ne yɛde yie atoa yie na deɛ medeɛ menim no no ka ho bio yɛfrɛ me Kofi Dima Asaaman hene kyɛmɛ no Chame na na se chame. Chame pa nye chame. Chame hene wo. Oh we pa chame ni no akaduai. O de kas kalu ni ti. Media me se. Me ya chame wo himpi. Ti ba be frɛ me so am se chame abani se kwa ha. Obama ni we se ma tie se so. Me ko so anu ma fa wo bi adi machi. Se de me ya ni ba kro no me ko no twa ko ntu ba ni ba ya dance ni se apa me ne ba se de na oba hi me ka se enso a ina me ana die ni mu di kai no ma fo bi adi machi se be se ko jam na ko na se ni ba no wa nka no kra wa ma dance ni enti se mo no hi me ka nyina e no kra obi no ha asam no ba ya ko frɛ we should be me gyina ho me ko conference ko so ko ho sani ni pa mi ensa ko e ko frɛ no aba enti bi a ja se hena so anokre the same thing me ko ho ne ba ko wi no e sa suma me say you bi kan ho ma me sa le ko e ko e ho na o ye se na e ko ala enti o ko so lu to ko ba e na ni ma wa ba me di me ni Asaaman yin fi no da me di ya frɛ me ya suma me am di me di so na ma ko ba na am di me no Isso c'est de o jama penifo ni na penifo no adoma o mo tete mo se ba adoma ya ni na kyerɛ o na jase ne de so no na ma frɛ no pa no luto mo anya kwa ko na baba kwa o di ka ba no se bo no se ai go ko de wudu kwa to du ma na anu o de ma de di e to so no di ta o be fa no ti be ko e te be fa no so no go ku so no to ma ko the floor no na ma o se na ma so se si ni pa o se wo de bɛkyɛ ɔman no nti ɔmo de ho nkɔ ne nan ma kyɛn nti ɛyɛ akɔ bi ahene deɛ ɔno ɔsi nan ma ebia no sɛ ɔmo akɔ aso mpanyinfoɔ na ɔmo 2% ɔmo de sɛ nan ma ɛyɛ busopɛni bɛɛ baako kyi no ɛyɛ man ma ebia no ɔmo nfa ho ɔmo ba ne so ahene deɛ ɔyɛ n'afa mo di biara so ɔyɛ biara mpanyinfoɔ na 4% ɔmo de sɛ busopɛni ita fa ho kɔte asɛ nan ma apɛgye nipa asɛbi nti nam so wɔn so ɔnkɔ nan ma hɔ no ɔsɛ nan pa nan mɛsi ne deɛ ɔsɛ bɛɛ bi mpanyinfoɔ nyinaa nso nkyɛnkyɛn mu nyinaa no twafo ɛyɛ sɛbi abɔntene ɔhene ɛna akɔm
almost did you as I said, what we do, Naima, I said, I'm from one friend, also uncontent, what we do. Put it up, it was about to he said, I'm not sure I'm not much that's the name of Floss, the Papa. Was that the answer? The Bible is true, require the idea was a smart chairman about change. Was we look to tap us to prepare the other check up way. I'm training and train you. I said, I will travel places here today. That's so. On another time, no one from the Nara. But the next time, I didn't win to us every said to me, Asaaman, you are the mouth, dear. So we could see one another said, I don't blue answer the service. I buy you a handsome. Buy you a handsome. So we can buy the I don't buy you a hat. Say, I don't blue, I buy you the pack. I must say, that's a so day. If I'm on my, it's a report number we didn't bet no. I'm a promise to be actually. I'm not going to fire. Because we can try you. So, once I did this, I buy you a river and an idea. So, such a way you never call such a Julia or some have this such a river. So, with this, I'm about to week. Get by you 100 kilo 7 can be by ya. Can be a pocket name. This was Adama. It's so when you feel the way they get and the more one of the proof of what it is. All the more kind of local is able to see. There was a penny there. So penny the other proof. When you get to die, man, when you get to I'm not about him. I don't see here. Says because you know how to one card, then I come back. I don't know, that time was I'm from one was I just had a boy, and the more you do with it. First of all, the other Pama and Koraaa. It's all my hold you. When I saw no, we'll see the heritage of Sebi. Then I'm a baby, I'm saying something never. I don't know, to avoid the source of Adoma. But it is a one as a woman, or when I'm family was conventional. It's all we are, I don't know, man. I certainly do not want to study one as an about one, I don't know, with them mistake. Hello, Dauma. Now, style a warfare. Maybe be out of Dauma. Buy so a word here. Dauma, Mr. Eviam. So, cow fast or crack for one time they have a track. They don't need Croye. Saka said, Musuka and Baba Miami told you, and only be able to offer we are there. Dauma, the Mijane of your penny. One a day I read a bed fee. No, they want some. Aba adi abidi energy but that my sis about him am I how can this ask about treat na ujai e san kra ko na ma o man sa ba wa wo bi na no tumi ofa kutade tu him na buja pa no tumi tu him abuja pa ni for mo ntia se abuja pa ni nsi akonya abuja pa ni de se jama o kra wo beton akonya no fi so ya bema wo che tie kafi asama santama ne pa wonka ho abuja pa no gina wo ba ko ti ba bia ma pa ni fo no na no wo fie no omno no hima chi ano pa hedwene ho ye fro ka ho so gina wo kontopre ba bia do do be ko no e ho na wo de to o fa ntoma ne pai na za wa o kasa wa yi nipa wa o obi a wani je na ho a wa kwa na kosre o se nipa mienu na asre se nipa mienu asre de a wa hima ne bi onka ho so bibi na obetima akasa na wakasa bi amana to hima so na watie ba bia wo ni hwe no a wo ne no fie na wasre no na ka na do no na obere wo de no so a wo de ama wo hima mpene so a de obeyi no no jase ne wo na obeje de ko na wo se no meji nko be de na wo nua no maka mo so to wo twan jase ne so ma asi a wo se wo frɛ me agire manko na nko be he na wa ko ntutai na wo fi na suta man ne obai the penny are now here comes me lawyer. Young Casa lawyer for you man, Hano. The do be a mono article no and how the article no a pomwa. Once I do baby no when you saw you one time. Who had you? And would you know so soon? Oh, you be saying I was saying Mumrano. Now they are poor Fiajo.
na yɛ ka kafie deɛ ɛmfa court deɛ no ma court ɔnam court na yɛ kɔɛ ne ɛni asɛm afei o tan kura so court bi ama wɔn ato sɛ mo kɔɛ mo ka mo asɛm mo kɔ ahyɛ sɛ mo san fa nkɔ afei mo ka yɛ kura high court na ɔmo di na asɛm a nipa baako fo aba baako ama na ɛdɛ ne yɛtumi di wɔn na ɔka sɛ contempt nyinaa na contempt yɛ a ɔka yɛ efi a contempt ɛwɔ ne yɛ contempt yɛ ta kɛseɛ ɛna ɔtete aso ne akyɛw contempt na owu ano nti abuja pani wo kasa ma no a wo amoa ma fi anyo wo kra na wo sɛ no ade ɛnyɛ a yɛ soso ne court sante ne ɛna Asaaman yɛ ne bia na wo yɛ ni sɛ amoa yɛro ada ma abuja pani ɔhyɛ aseɛ no a kyerɛ ɔde yadeɛ ɔnyɛ obi a ɔno kra wabrɛ oya sɛ ɔsɛ na no ɔmo de ɔsɛgye si ne so nti ɛno ano no anefa na ɔsɛgye ne nkɔ ɔde pam no odi ka pam ɔno ansa tumi bia ni wɔ sɛ akonnwa ɔyema yi nsɛm ɔka ba pani ne nyinaa yɛ pɛpɛpɛpɛ mo na mamoa no nkonnwa sofoɔ no ka mo deɛ mo nkɔgye gyaase gye kɔ na mo onipa no asɛm amaka mo ama nkɔgye bɛɛ dɛ mo atumi aka no asɛm yɛwura adagye asɛm a mo asɛm ɛnka ɛne asɛm no nso afa yɛwura mo nyinaa ɛsan ne wɔfa hɔ ɔpɛ sɛ asomdwe banti wadaruma enkamfo ano panimfo na mfa ni de amma sabe nhyehyɛ a ɛda hɔ dada ɛna nansuta mahene so de ɔyɛ nyina mo mfa ma ɛkwa na ɔnkɔ a ɔno ma ɔnkɔ ɛno ada bia anware ne konkuro no ɛnan fa ka ɔno mo kɔ obi ma hentri mu de na so mesra wɔ sɛ panimfo ni nyina na ka ɔmo de ani de ne bo ma na zuta yɛ ne kuro no mo nyo na efia akonnwa ne da mu bia no ɔyene ne ba yɛde ne kyerɛ ɔma ne ɛkwan so na ɔgye biribi atom a ɔyene de akɔtoto fie no mu pɛpɛɛpɛ na afei yɛde ayɛ nyansasua na obi ade asua deɛ sɛdeɛ me soso mesrɛ wo no ɛgu wɔda ɔma nananom dodoɔ no sɛ abusuapani ɛne nananom ɛka ho na ɔma nkɔ na nsutaa mɔmfa didi ankɔ no pamɔ mo ɔhema no nhyehyɛeɛ deɛ ɔyɛɛyɛ biara no gya ase na amu ankɔgye ankɔ nti ma ne nyina hɔ deɛ dodoɔ no ɛsrɛ no no ɛgu Why no him and you? It was one of him and you. You said the person that did that to buy me. No, I said, I was it, but you didn't get to buy. You know, there. No, you didn't. Of Japan, you know, way. So, the way you know, I say, what you know. Let him ride. The way you say about you know. So they know what I'm doing. So my baby, also my baby, you know what I mean? Huh? Yadani. Open no. Open yadani no. So yadani bano. I said the office yadani do. My baby do no. No more do no. 8 years, you ready yourself. No, you ready yourself. I'm yadani. Because I had an idea near to I'm here. There was so different was happening. Come back, man. Also, there was a penny. What I don't know. Also, a new obey catcher and rest or banana. Also, it was only obey the catchers of banana. Or somebody what's it? I don't know. Something over. Can I feel me away? What did you away? Mamma, what did you do? Mamma, what did you do? What
Ajamfo, Adomebu. Etie. Obi ti abrante ne na. Zabani oso obi ti ya gojo chapo yi. Sese wo hono. Eso wo hono to obi ti ya no. Semo kiti o. Oh, abacho yeba pedro abaso hodo. Ensembe ya. Kasa Nananom yewe tiase. Yeti wa. Ensembe sa. Yewe tiase Nananom. Yewe pa botu so hodo ti dey say na hawo. Media na me say kan bra. Bibi na me be ti bi. Ati ono na edebe na woti ano pa, wo dey woti ano. Wo bi eti ano. Yo, o si bi eti ano ebru odaw. Ene wo ya de se wo fa onana no. Yo. E banyifo no we. Se banyifo no so we. Jase. Abandono ne. Jase hin ne de. Jase na edika to tire fi de na ebru. Jase hin abrante oba panyin na yi no ni. Oba jase yes abrante oba panyin yi no ni wa so ti ano. Minia se biatia. Para se biatia no. Abandono hin no e. Abandono ne. Sa da de no mun ni no ma hu no. Wa se ti ano. Kasa. Bibi biatia. Fama ta fo hin no. Akom. Acho, mini bibia etia. Fama ta fo hin no. Acho mini bibi etia. Naga wuti free lawyer jana. Mama ayino e. Akobia. So be no dey catch that together. Bibi etia. Abe bu be ko ni na so bibi etia no. Ya na mo. Lawyer. Fama no aja won so ne nana no. Oso nana no so owo no. Wona abetunu fu amana ta won ti hwe no a. Oso na wuti fu na ta won ti wo bibi tia no. Community. Kasa. Mede ma o kakao na edwin say wo de ka. Na be say America kreya oba yi ya o say oye otene. Omudisi so say otene. Was started when we are in secondary school. Asasi a Nananom atwa to ho dadaada school development ti no twasase okotwa asase ne half se okotondi Maton na so okotondi o mama ko amana o heti e pani ewa opasisi o kade a waya etia no e bi se no de wanton senye ti wo kan sama wo be ko utu mrema chesi so oya ni we etia to de bo de yi oya ni we etia to de bo de yi so anka wo ko ye de fan kasa yesen ka o ko ye oye pedi ti edime mo de fide no oye so Etie. Jase hin ape de monya won se we no hima yi no ju on na ape mo no ko sun mebo a o se ma mo se we na hima yi no a obi aso ni bi etia no to na mo no ko sun bi busa mo sa smart to sa se ho pe fori ni na se be no hima yi no na se mo se be e mo no abayi re mo ha so be to na se ni na hima yi no abayi re mo no ko sun sa be pe anu mi an mo nwe ho ai abọ́dọ̀ yẹn mo ní ọ̀hún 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 ká wá jẹ. Mira ẹgbàjọ ọ̀dàlọ́mà yẹn ní hun bìbí aka. Ó pèrè so. Pèrè so. Wàá bí bóyá náà ṣe ọ̀hún pèrè so sọ́wọ́n ní bẹ́ẹ̀ so wàá dáhùn ẹ̀ buru. Joe. Etie.
So, you're a Casa. Asaaman. You was Asaaman. 8 years. Offense Tanya. Also, I don't know if it's Tanya. Uniakitua. Unyakumano. Over 2 minutes walk Kazam de Asama Kunyama, where will be entering. Or see no for Sutan, you are Castle 2 because of the Asama Kunama 7, you must be here. Or Pierre to be so to be Casamo. 8 years. There was a Mudikatia. Or see there's a Mudikatia, I don't know. Or see when I'm first what transfer, my Ubian. Or so when I'm going to transfer mine. That's what I can be. I'll be able to meet you. 8 years. It's a time in a Banu of Busama, dear, say when I'm Miniano. Or since I be on one of our. What was I say of us? You really pa. Oniano. The Dicano. So the Dicano. So can I say there's a December at the moment? Now, over framework on what you have done, Google some boss who wants to touch. Joe. Yes, you would then into my friend. I will be a your bed. Or you might have crossed a move who's the one, and I don't know uncle. No, since I've been asked to from us, I'm on one train. I was watching some time, so you are away after so. No more comments for him. I quite do. I don't know what I'm here. 8 years. I don't want uncle. I know country. Then I know what's yes, and tell a choir of our penny what the way you need. Sister, Colonel, what was this here? Why from the and I mark I said, I'm going to wait on so. Why be any more here? Yo, young 3 and 3 year cuckoo, not the walk. I see young player, the cuckoo. They don't go 7 days ago. 8 years. Oba Panino, so Tibia Munya Majitum said, or not, or Yamoba Panino. So, Papa is all Tibia. Sabe, no, I'm not going to swap. What about Penny? Nature, Moody the Brabiaman, Moody to me, Biaman. Let us unpack. Fear the 2 years and say, when you are home, Mr. Bura, also no. 8 years. So, Papa, you know. I was your penny, dear, what the Busian and the Abrewan and Tamo. Or so was a penny, or Dabusan is a bit. 9 man and 10. A dresser could not tell about penny to me. Or say, Lusa could not top pet. About penny or 2 on his. What be a fine said it himself was a penny to me, saying, or be a fine said it himself was a penny to me, so about penny. 8 years. One name they were fast and I tried them. Say, Papa, you are friend and 7 no fast and 7 India. Tell them to be a doctor and 7 now, more can you say, Japan, one more was a Kunya movie. Now, so was a penny, or not was a Kunya movie. Now, I would have seen what you will be any better or Bapan in the castle. What you have to? What would have seen and rock would be a rock stop on the better. Bapan a castle will be just 8 years. By the crutch, and one found for baby quite. So, some people open the crutch and baby. No one for baby from Konaga you home. Now, they knew about Bapan in Taz or the only more. Konaga of Bapan in Taz and Kadoni more. Now, to know for that, and name me no Abenia for any Hamamia. Yo, that's it now. This is a note to say. You know about the Familia Hamamia. What's not was Wujina? Now, 8 years. How did you talk a man or visit for Praba? No, was what they had their memory. What did you talk a man? You for some man was what I'm Penwa. Was what they have been praying. The chrono. Chrono, you're at the Shonsa. Now, what you could tell you as well to Asaaman Baba. No, what's to go to Guy? No, dear Fata. 8 years. I don't know. I don't know. Sit there, no. Now, I'm not quite paying for walking out. Yanko. Now, Mumma, no, Motis was in the Kramak on walk with Azabia. You know that Yanni artist was in it. Nasabi, what was a Penoya Saturday? No more open for Bacchus actually. Said there was a Penyacadia holding dinner. Now, come on, my mom was in the Bamako Misano. Tonight, I saw you, but I say, Yanti. Maybe I'll be able to say, we are. So, what goes to time away? So, what is a woman who goes to time away? Yes, Auntie Amani. And that's Santa Manebra. I may present Monamon and Sumtina. So, offense to Tahinaka, Nanka Motia Faso, Kamakaza Monko. See, there's some you are about today. Or so good with you, and then the chance of you. Nanka, that's what Tahinaka. What your password? Can I come in the Bebo? Come up, Pamuna, who were also. What's up, Pamuna? What's it? Obiazo to be near you. Look at what to take your home. What was one like just one for the dead out there? How far to baby? Tell Henekasa. Yo, papers to you. Asaaman, all such a
So Asaaman no such thing. O seche wo ho. Oh no, sa na mukra o sisi mu nyina o sa na nsem basa. O se be na so che wo no sa na ho so basa ni na na ndi echi. O seche sa. Yo. Wo wu eche ba bi oja e basa ma me kra me bufu se o fa pa ni nim de ni e se na ye. So se wo wu ya se be de oja echi se basa. Yo ko wu ni se papa se na ye. Number ka mo na ye no my kro no fa ba mo na be ye. We na busu apem o tumi o disi ni. Se be aba na mo na busu be no fa ba se be ka ho asem a. Abuso fa o tumi so se ni. Dabi etia ne kwa no. Obia bibia hye ni tim wa santpemba enya sa na tie wo. So bia o kama santpemba na sate. So bia bibi hye ni tim sa busu pa ni o tumi enya sa na si wa santpemba ha. Etia. Panyi de oni oba panyi na panyimfo. Mo panyimfo mo ne abusu panyi ni twaka bia o. O se sabe. Mo ne panyimfo de mo ne sabe busu panyi ni twaka bia. Money busu apanyi number bia. So money busu apanyi number bia. Wo hine no ni oba apanyi an kwa na mo ne wo mu. So se wo hine no oba apanyi. Na se wo no so. Na busu apanyi ba mo wo dia just wa bop wa ye domati akonwa no. O se busu apanyi ro mba mo dia. Na se be wa ye domati akonwa no. Da no. Mo ye ndai. Mo ye acha. Ba mo ye ndai. Mo ka che wo mu. Yo. Best bia. Sinde. Wo de bom koko wati. Mamu unsa mani bi okura na eniamo ho kara we akwara mo nana no wayi no mo nkoka no na mo ano na mo ke makro no mpagama me wate se nana no wayi no na style mo de sa che no mo ko bo ano wate na se